wonya bi adwuma no asi ya me yenhia me menda anwumre no nsia mpa mu kosi no nkron me man ti dwumadi no na yemfa emreo sanso so ana ya Bolivia enterprise na efrefre wi wose brao brabrepam brabe yede yebetete mu na yede ya kireo mizoni 5G abuzi bob ya wonya bi se ya adwuma no asi ye kwa school ye fa ye ho na ya fa ye trank ye ne ye kro no we also senior high school enu ano no adwuma no asi ye kokko na ya fa so akọ university ya no na you know that this say FIDO e ye fido sikara betom l'agent epre abe heba clinic tano so apatrapa new site ho eduro bi anka dem na ye silent guest house be bia be wudi amaye ewe ona daroma no boy chida mu a ye den samno bro ye ka wo say ye live for Facebook YouTube no so eye adwuma mu mountain so kwan ho ba bia pragia bobo ya no ne ade nya dem nyina mu ase ye nuanom centers bebre so ta ye che ewe yi ye den samno ebrel anuanom mienu ane agye adwaba kenkan sami na bna awie yi midin ene akosia agye wakwade boaten mene menua nana kwabena kesa fe nsem no nkyeremu no enie Asante mantamu aprosifo ni abre den ehwehwe abrante bi a osusu se woye NDC amanyoko no ani mapa ewo asante mantamu baabi afro se aso ase na abrante yi eye bibi mu a mukuta fona etime sande ade ma wobi na obi so time sande bi ma wobi abrante na kwakeka nsem ya nsam no a wakaka no aprosifo dwumadie mu no kire se eye se eha adwen yie pa no mo yese omo tratra sesa no hwe se de nsam ne keka kɔ no wahwe yi a ebe hadwen na ewiase no hu se jabeto baabi a wudi ka dum no wunjai meja ne nto baabi ansa ene wadum saa eja no ne science ena no pai mote se bra na o ma hen ye odubu ache wotena se bo ade ache bia dwumadie so no na san komo beto mu a na odi hu komo yie pa abusuafo ya mudi achi ena wie wa ba fontentafidie no so mo amunya nya bi enhwe na munya nya bi entiye no ye ka wo se tumirika bra Facebook live no so anase YouTube live no so de behwe wani so ade enya samukuma akra abrante ye fe ne se kwampa Razak Avolilia ya do na fra no mosquito ya wono so ame baton peso aso asante mantem hase no oye youth organizer ne nsam wa ka ye no aka ho bi ama na akwanya nkomodie pa ne science ena no pai o ma hen ye odubu ache woni Isham Arhasa ya wono eye regional organizer edema ND samonyo kono din komo ana ma hin busa ne sa Isham salamu alaikum no so wa alaikum salam rahmatullahi ta'ala barakatuh dia samo no se asama da honi o ana o se ha kasa na mitie Ebana kasa no wekase ncheyi na ibusa se ebe onunko ni nipa waka asem wedi Ghana ha na bi Ghana Police Service ebo meni wumi emi nyina ho ban di kasa bi ebe firi obi ano a kasa no enye kasa pa no Ghana Police Service wa konya se won beto won nsa fe nipa ko obusa ne se ebi ebe nti no kasa na mpo eye ni tiri mpo ana na Ghana Police Service political party se NDC yakoda abako akaka bia sanu bia ehun ti aye radio so ni newspaper ni social media na say ye tese osu nya akwara no na ye NDC mpanyimfo e wa santimentum ya ready say Ghana Police Service maye ni die na omo de krata ba say omu nya abofra no a eni ye ga abofra awofra ne beko na ebia o pese omo ne ye ka bia no ya hwe ama eni o maye den aka ehia say Ghana Police Service be hunu say obi aka asem bia ebebo man obi aka asem bia ese Ghana man na o de betu social media ansa na wache no ana say offense bia offense here police because all kind of police are there who treat offense as a criminal offense. If somebody is a criminal now nyane now person wo chinwa ubon nka yese onyane ansa na ko tumi kyan hwe asem na eda ho no na yenka enwa asem be ye kan say ye hu say Ghana Police Service ensembia to namam hwe eye ne kure hwe enye ne kure hwe Ghana Police Service nya ko abofra na mpa ana wo nya no eno atisem eya atisem na woni me kasa maka o say me ba no kasa no enkeyi nse ye ne kwesi Ghana Police Service nya no na wo de phone kura fra akwala ne se wo nya na ide akwala ne beko na wo ti wona police nka se wo pe wache wo na what say ya say social media ye ka ya tro ni se no wa so la ka say baba ma so you social media ni party ye ready say the bia say ye dia abofra no eko na ye ni Ghana Police Service kasa no party na ye ready ana jina party program ase na wo kasa ye eti ye ntimi nka say ye yi na ma say ono nko anko party ni be party ni intention say ye say party ni ye tenkunimdia bankunimdia so be 2024 ye nipa no moto ba mai regional organizer edema ND samanyoko no Isham Alhassan na enu achi MC de ma adehye ye wo so ame ha onabo Maxwell Ofosu Boache o ma hene dan ho e woni fanfa so no ne
MC edin komo no busan say papa asem no ni o wate ana Oye abrantie oye youth organizer na wako kan asem say yeka nti police for krata o mo de ababo nti so o mo hwehwe no baby a wo shibia no no amfa ne ho komo police boko because asem na o kan ye ne ya amammo yesem sabi bia obi beka so wo hwe abrantie no so wo gina ho na basa nketenkete onye metwoni ana se bia onye obi a ni mu odu abeka so betimi aye bibi but nanum asem timi mu obi efa ababo obi I believe say no ancient in some result busami America say statement no kan ni nyina ya atete kwasem atete kwasem in the sense say any politics ya traho say ne me betina wo studio na me kasa na me didi obi atema obema matwe asan so say ebre bi atwamu no na wa no ya na yeso ya de politics so and say bi mpredu asa wa no ya no sebi bio ye fa ne say we kurase ni waninti na nkampese wa beka politics nti yemfa ba mo nua no wo mu politics nti yemfa tuo mu obi no wo mu I believe say enran me nya sure so obeda adwene pa ewu ni tirimu a me sure say obedwene nsem no kan ye no ho bio oman me wo ho sebi so ame ye busuan o ye ninim ye ho ono a mosquito no aba me office how many times otimi fa phone frame wo hu se bibi ko so oba bi otimi fa phone frame nti wo ba me office na ye NDC ni na masoma boy say mo nchine na mo no omo executives ye ni bebre ye free omo chairman sham bebre ye free dodovi ye kasa ye yi politics to nchen a ye wo individual relationships a ye build you and just because ubetimi oppressor oba power ntino opese nipa eniewu just so ubetimi secure power na uria after politics no relationship be na obebuild and I believe so omo etie ni nyina and message we no so no oka asem bi e hono ne ma me yem hye me o say national executives a ye yi wo mo no e hye wo mo nkran wo ye constituency youth organizer or access to the national executives and regional executives and I will hear the boldness and all they can enye se ebi omo program no omo ye na se na obi beka se nkada was a slip and o kan wiye but after program no was grant interview timu bio say national executives crash wo mu nkran se omo nye sa de no ene ya etwagu ye eye Maxwell Ofosu Boache wo ye MC de ma adehye ya e wo soame wa santimantem ha sei individual pension bond holders and rather one market can one way and can one natural say and nam you no sunie ya wamanante monten son kramante musa one my some be a ya and nay a barno person one who knew mudi agrobi and woman in your hokra nam suntin woman antia kwashe ya I wrote my Ghana sick as some son of the aquato a barn when him actually musa baby and you make a corner a hot throw enti one share now when hujuma na anrakwa one more kwa yana bushia one more keka one hokakra ama and then should be one masan show at him wabra and pennyfo kwodru ya ewo asua ya show my Ghana sick as some so now what do I hear some one more how mama near a penisian and quadana at one manim actually musa a bina genesia what shall see a was here at a bond ho sa enfie bia chi ansana one music kanwa na ma wodro ata ho one mo search me Canada enya dia pension for one mo tia se baby biada ebeyeye. Today is Tuesday, the 7th of February 2023. 75 years ago, on the 28th of February 1948, just about 3 kilometers from here, veterans of the Second World War belonging to the Gold Coast Regiment of the Royal Gold Coast Frontier Force were marching to Christianborg Castle to submit a petition. At the crossroads, they were intercepted, and 3 of them, Sergeant Ajete, Corporal Atipo, and Private Odate Lamte, were martyred. They shed their blood for this land. 75 years ago, today, indeed, let me say, from last month, we made petitions to His Excellency and to the Minister. Fortunately, we've not been intercepted with bullets to kill us. However, I want to draw attention that about 4 years ago, during the banking restructuring, several of our people died. They died out of poverty because what they planned is not what it came to be. So blood was shed. Now, as we stand here, we represent a section of the whole society. In 1948, it was soldiers. But here, as we stand, farmers, fishermen, soldiers, lawyers, judges, policemen, engineers, doctors, Makola women, economists, every group within the sector of the society. We are here and we are veterans. Why are some of us, even as we speak, because of desperation, fear, having strokes, and some dying, blood is still being shed? I want us to remind ourselves of what happened 75 years ago and remind ourselves of what is happening now. We are still pleading with His Excellency, with the Minister
of Finance, Kenoforata, to consider the total exempt. God bless our homeland, Ghana. Well, we were trying to meet the minister and get some information for us to look at, some figures. So that was the decision we were taking at that time. But we haven't met anybody, but at least we met the PR people who are supposed to arrange the meeting for us to meet the minister. So they are working on it. Well, we believe that if exemption is given to the pensioners, the program will not be derailed unless we are proved, there's a proving record, things to show that if we are exempted, the program will be derailed. We don't believe that. And there's nothing that we have to change our belief that this is true. So if somebody just come verbally and say, if you don't come on board, we are not going to succeed. Meanwhile, the thing is voluntary. So you ask yourself, well, the thing is voluntary. So assuming you don't exempt me, because you think that if you exempt me, the program will fail. If you haven't exempted me and I decide not to come in, will your program be successful? That question should be answered by the minister. Na abusua ansa na enanso wo mobile team na wakwa asua ya ha ma Ghana sika samso no na anu ada won modinka ko hodata asua nden sampi no ato won manim abrakuo no ekoduru hono. Government over the past several months aggressively pursued revenue enhancement and expenditure rationalization measures towards facilitating macroeconomic stability. 3. The Ministry of Finance worked assiduously with all stakeholders to reach a staff-level agreement on the IMF program in record time. The Ministry of Finance and Bank of Ghana worked assiduously with all stakeholders to reach a staff-level agreement on the IMF program in record time. The IMF program is broadly aimed at assisting government to restore macroeconomic stability with a strong focus on protecting the most vulnerable in our society. Ladies and gentlemen, undergirding the budget and the SLA was the domestic debt exchange program. Our strategy has been to work diligently and with urgency to restore macroeconomic stability, including bringing down inflation and stabilizing the city. These are necessary measures to protect businesses and restore the purchasing power of Ghanaians within the shortest possible time. It was our expectation that collectively we would have concluded the domestic debt exchange program by end January to anchor our effort to alleviate the debt burden in the most transparent, efficient, and sustainable manner. Requisite effort to address them tomorrow, Tuesday, 7 February 2023, is the final deadline for institutions and individuals to sign up to Ghana's domestic debt exchange program. As a listening government, we have engaged all stakeholders on a daily basis, sometimes even deep into the night. The governor and I and our teams are all thankful to the Ghana Association of Banks, the Ghana Insurance Association, the Ghana Securities Industry Association, the Individual Bondholders Forum, the Pensioners Bondholders Forum, for their interests, insights, and goodwill. All individual bondholders who are below the age of 59 years, Category A, are being offered instruments with a maximum maturity of 5 years instead of 15 years. Oh my Ghana photo sound for you Ken Ofuriata. Yeda so wo mrase bedwam hono mu a na ne yete ene se omampani na nado dankwa ekufuado wo de krata akoma achia mehene ya wo emrase bedwam ho yewura aban sumana Kingsford Babin se wonye ne se de efunu no ani anya abie di asemu aban no eye nsachiraye ewo asoafo no na yentie se de bra na obubodin ni bi no moma yentie no achi yenua aban na ya achiritwie ewo mrase bedwam ho no ba kofa de aka achiri. As Minister of State at the Ministry of Finance, I want to inform Parliament for its records that I intend to transfer Mr. Herbert Krapper, currently Deputy Minister for Trade and Industry, to the Ministry of Energy as Deputy Minister for Energy to replace Honorable Mohammed Amin Adam. As a result of the vacancy which will be occasioned because of the reorganization of government, I have, in accordance with Article 79(1) of the Constitution, nominated
Honorable Dr. Stephen Amwa. Subject to the approval of Parliament. Mr. Speaker, it is my hope that the approval of the above named minister designate and deputy minister designate can be done expeditiously to enable me fill the vacant positions in the government as soon as possible. Yours sincerely, Nana Adudankwa Akufo-Addo. Nana ya wo. Nana ya mpacha wo. No ahamini abema. Awurade asomdwe nkan wo. Onka unso. Na pom te sɛn. Obo ade adom ode na kyerɛ de nte sɛ ya ne sa. Na abanba ben kenkan krata bi dede ne ntini heda ntimu asɛm wo na wo ho. Krata no efiri esoro ho bɛka fam ho ani fie ho nsɛm te sɛn wadawroma. Minia maminda wasini akonya a wode ama me awie. Atiefo bɛkae a bɛɛbo so me ne nantam kakra ni na mrahye bedwa no kɔ ma homegiem. Na minia na ne da abrewa yi puma okom nom de ma homegie ni nyina ba na wieye. Na anopai ebra speaker of parliament Urban Zumana Kingsford Bagben wotena ase na wobɔ mpa yewe no kyerɛ sɛ wanya nkrata afra bankesiem na nkrata no efiti ni kosi ne nafo nyina de kyerɛ sɛ ɔmampani se atefo bɛkae a enkyɛ yɛ kra eno nyonyamfo alankyermaten ɔde nkrata bɛto n'anim sɛ dibra de ma no so no ɔsrɔfo ya wɔbɛhwɛ enuane the friends trade and industry no sesei no ontumi antu aso biem eno akyi ononyamfo afi yɛ koto ɔno so ade ne de kɔɛ ononyamfo kwajokum Ebenezer ɔno so ade ne kasa kɔma ɔmampani si dibra no ontumi ntu aso ɔno nti ɔmampani si ene wɔtɔn nkɔfo foforɔ ya mu na didi so yi ononyamfo KP Hammond adansa sakwamra hyebedani emprempren ya me no kase wono ne apaw na wa ba bɛyɛ minister for trade and industry the toso ononyamfo Brian Champion abitifi mrahwebedani ba bɛyɛ minister for food and agriculture Stephen Asamoah-Boateng bɛyɛ minister for chieftaincy and religious affairs Honorable Muhammad Anim Adam Ono bɛyɛ minister of state at the Ministry of Finance ɛna ononyamfo Stephen Amos Pesa deputy minister for trade ononyamfo Osebonti the friend Obi minister of state at the Ministry of Local Government ɛno nti wei na soafo enei ɔmampani apawom na speaker ahyɛ sɛ wɔde ama appointment committee no so ɔmo nkɔtoto ɔma no na ɔmo fa ho muayɛ emetum na so begeneni na ya wadawroma ebia na afe na waka ye ho mo amudi achi awie wo Facebook na YouTube live no wadawroma na mepesa obesa asidin no so biemu e de ama yen wadawroma ono medase ono nyafo KP Hammond ya wono na ye adansi asokwam na so begani ene ya me no kase wono eno ye minister for trade and industry ono nyafo Brian Champion ono ekọ food and agriculture ononyamfo Stephen Asamoah-Boateng Ministry of Chieftaincy and Religious Affairs ononyamfo Muhammad Anim Adam ono so ene oye Minister of State at the Ministry of Finance ononyamfo Stephen Amwa ye friend Steka ono so ene yapa ono se ono na ye Deputy Minister for Trade and Industry Honorable Osebonti, yeah, friend Obi Amwa, or also a Minister of State at the Ministry of Local Government. They
ɛne mpanimfoɔ nsia a ɔmampanin apaw ɛnɛ yi sɛ mmarahyɛbadwa no hwɛ na ɔmo toto ɔma no na sɛ ɔmo stafata a yɛde saa adi berɛ no ama wɔ. Na what's it trade and industry near why? Trade and industry ɛyɛ honourable KT Hammond. Here Hammond, I adansa so kwa. Adansa so kwa. Ne deputy nso yɛ hwan? Bernard Champon ɛyɛ food and agriculture. Deputy. No, main minister. Okay. And as the council ɛkɔ hen? Sika ɛyɛ deputy ɛde trade and industry. Hey, so na ɛyɛ ɔfa Ken Ofori ɔno yɛ obotantim. Ɔno yɛ ama ne bi. Na ɔn sɛ wokra yɛ wo sere na ya. Ɛyɛ asɛm o. Na sɛ Ken deɛ wɔne nana doa na ɛkɔ akɔ wie o deɛ ɛkeka kɔ yi. Ne kyerɛ deɛ ayɛ no. Na bond holders ho nsɛm ba hɔ. Wo sɛ individual bond holders no ɛho nsɛm epie mu wɔ hɔ na. Sese yɛ deɛ yɛnya nka ho asɛm na ansa ne sɛ mepie firi chamber nim no. Communication baako na speaker ɛwɔ so. Ɛyɛ nkrataa a ɛnɛ yi wɔanya firi yɛn nuanom NDC akakye yɛ ononyamfo fifi kɔtɛ ne nsa na ɛhyɛ aseɛ na ɔbɔ speaker maneɛ ɛnɛ yi changes ahodoɔ yɛ a wɔayɛ wɔn leadership na ɔkyɛ sɛ speaker sɛ sɛsɛi no ɛdɔm kumaa no wɔn leadership na wɔn asesa no ɛno nti ononyamfo a ato fɔɔsen sɛsɛ ɔno na ɛyɛ minority leader ononyamfo amaboa ɛyɛ deputy minority leader ononyafo Kwame Agbaja ɛyɛ chief whip honorable Ibrahim Ahmed ɛyɛ ne deputy yɛ ɛtoato afosa na speaker akyerɛ sɛ deɛ aba no na mmom no ɔmo nyinaa ti nkwa ne hyɛden sɛ wɔn bɛka bom si baakofoɔ wɔn ne ɛdɔm kɛseɛ ne nyinaa wɔn de ayɛ adwuma ɛde apagya ɔman Ghana puntuo. Efie hɔ yɛn nyinaa yɛ nim baabi a Haruna Idrusu yɛ wɔ taatena ɛnɛ no yɛ wɔn ba efie hɔ no a wɔn te hɔ no wohwɛ dɔm kuma na fam hɔ no a wotwa mfoni na hɔ te sɛn. Mɛtumi aba kasɛ deɛ aba no deɛ ɛnya ba sɛbe anyɛ ɔdɔkora no a woyɛ hwee fa ho a ɛnyɛ yie ɛno nti anɔpɛ bɛɛ nɔnko de kɔbɔ nɔndu ɛna ononyafo Haruna Idrusu ɔbaa chamber nim ɔne mmarahyɛbadwafoɔ no bi bɛdidi nkɔma a ɛne ne wɔn bɔ nsi hehe kama ɛno akyi ononyafo mu ntaka ɔne ɛnɛ new leadership ne nyinaa ɔbɛkyeakyea wɔn de nsa to nsa yam na wɔn kyerɛ mu sɛ o wɔn ta wɔn akyi nsuo mu awia mu ɛno nti sɛsɛn no minority leader konya yɛ a yɛapɛnti wutu mu no sɛsɛn de ononyafo ato fɔɔsen ɛna ɛte so. Yɛda ase kɔ so a nwummerɛ berɛ yɛbɛsan aba hɔ bi ɛnua baa na yɛ akyerɛ twie a ne yɛte ne nka ɛde firi Ghana mmarahyɛbadwa mu no nti sɛ deɛ abɛda hɔ ɛno no. Ayɛ kɔ mfimfini mantamu na NDC amanyɔkɔ no afa bi a ɛwɔ mfimfini mantamu wɔn mpanyinfoɔ afrɛ nsɛmtwerɛfoɔ ɛde nsɛm ato wɔn anim na nsɛmtwerɛfoɔ hyɛ mu deɛ yɛ nano ada wɔn frɛ yɛ no wɔn tutu hyire paada ne adebɔ sirihehe a ɛde kyerɛkyerɛ wɔn ho ɛkyerɛ sɛ anigye aba fie na anigye aba fie no nyinaa no gyina Dr. Kesa Atofo sene yɛ wɔn no ɛyɛ mmarahyɛbadwani a wɔgyina wɔde ma ɔmanfoɔ ɛwɔ adwumako enya asiam abato mpɛ so a sɛ berɛ deɛ NDC mpanyinfoɔ akɔtena aseɛ no wɔn makare no ahunu sɛ adokwa wɔsafata sɛ wɔkɔ mmarahyɛbadwa fie a dɔnkoma no fam wɔ wɔn nso hwɛ na wɔyɛ bi de boa sɛ minority leader na ɛnam so ama fifi mantamu executive members no kwatena aseɛ no wɔn mo kyerɛ mu sɛ papa yi wɔsafata paa sansa hɔ ne modern bɔ na na motuo na tu ho akyɛ sɛnea wɔn wankasa wɔsi bi carry ne ho fa ɛwɔ mmarahyɛbadwa fie hɔ no mo no a na gye sɛ bibia adam pefee Professor Kofi Asiedu wɔno ɛna wɔgyina NDC amanyɔkuo no nyina da anamu ɛwɔ mfimfini mantamu a wɔkasaeɛ wɔno akɔyɛ ɛyɛ NDC regional chairman ɛwɔ mfimfini mantamu wɔno ɛkasaeɛ ɛkyerɛkyerɛ mu pii ɛda mpanyinfoɔ ase kyerɛ sɛ wɔn da wɔn aseɛ nsa da sansa deɛ wɔn ayɛ no ɛboro adwene ɛne nti aseɛ so ìwọ enim Atofo ìjùmọ̀ a wadi mbere a ɔyɛ spokesperson for finance or minority na ɛhwɛ board boa party ɔno for the first time in the history of the NDC Central Region, which may win it 3 times, Alco 4, as I say, 1 was Alco 5. 10 to prevent out of force now because
as or the seat nibi or the number of votes in the account. Present vote also to increase. They will say you be a juma na on traffic and share in your mama and say it is under say NDC one dream on Penufo who says all the party anymore. Na yen central executive. Me Professor Kofesi Dudano as regional chairman and me able vice chairman mienu. And in 23 chairman you fit the various constituency central region. Na say na yeka yahubu. Na yema amanzai na to say yeta honorable atufo sinichi den say woman kwan na onye na djuma as a minority leader. Anwachi no wasanso church and sembebre mu ni ahyase a eboboba sa National Executive Committee no one person mu sigina ye na yera atofo sini dibra hodo bi ekita no one mo jefre ni se wo mahye fie no eno so waka pi edifa ho. We are on top of issues. NEC members, we know what's happening. There is not going to be any change in Parliament today or tomorrow. Leadership have decided and they have settled on Atufos, and he's going to be a minority leader in Parliament. Simplicity. Na yadamu inasi say frame Bruno. Ibi hayadwi and asemi woni entiase a frame na yenemo bi. I was turning Kai Iron Fifi Mantamo and this Yamanyoko no Titanani. Professor Kofi Esidu. Assembly member ye wo Agona Akrofoso electoral area e was sechere South mensinim wasante mantamo ayo rapport kranche akwa wona kasai wopani no asem ene say wiase de pempen was ne pen sade ne manfo esi bre no nyade so betena ho saa wa hwe ya na wo chena bi no asem na kwaye ten wo hu na asase ehu ne mfimfini ehu ne ti ene say wose ayaresabia nkumankuma ye chip compounds ebi wo honom nanso ba sa afini ade no anya adwuma bi basa no a ye maamenom ye yerenom ne anuama no wafa afuro no se basa bi a nyame ebehwe na somdue mu a ba bi a wode ne bekokora no na akoya asem bi a se wodwene ho kora na wo nte ase se woni oba na tie woni oba na da na anadwo oba na yafunu samforo no saa na se wode ne kwa ayaresabia eno na akoya asem pa opani na asem ne ya how kese e wa ha de di kan ye chip compound e wo krodua mu hanom me predecessors me kan ho eni assembly member be 5 me fanisa na mi adom se de adwumadie no e ko no e ko ngakrakra no ye behia aban se o maboa ye ne ye ntimi nwa adwumadie because wo free hair kwa agona wo free hair kwa sanman a emu no etwetwe anadwo asem ebia ye yerenom ye nuamam ye nananom maanom ebi kura fa ya funu na asa obi ho dodo wo mo a na wanya car edo mbe kontama na hendo hawa ba nti esra ban se o meboa ye na dwumade ndi aka ni nyina na yentimi nwie na ensom a champim kru na bibia so ntimi nya kama afeso aban nanado adaroma de fana na nkansa buadu so a oye contractor no so abeboa ya gu ye street ni mu nyina by other side ni nyina so yengu yesre yensa de yensa yem say yes if it must be done well esi ya esi ye niye na de aka no so no yesre sa momra na momeboa ye de to so biem so ye bola ye tuba ko akaba ko a eno na be hyekuro ni mfimfin a ensuo to a etwe kogu ensukase bi a yemanfo sa yesre aban esre DC ne district assembly panifo se momra na bola no metum fama ye na ntimi moa yemanfo a yade a kolola esikro ni mu a ntimi ansa krodua ni mu emu enipa nyina ti yesre eno soso momra na bola no momeboa ye na moyemetu eni ya etwagu ye eye owura Paul Kranche akwa wo ye assembly member de ma adehye ya ewo Agona Akrofoso electoral area eno ewo sechere South Mensinimu was Santimantem Hase. Our film no any dunkono 2019. And I had a crackaba swear wa my gun na riasiaman saying na show. Na yadiana shasia pompon so a China memune didi mua ya gana yansa a kaya dia. Now watching it is a COVID-19 ya dear. Sabranimu no abaya watia konya show man penny na do a bomber ding.
ama asoya a wɔn hwe apom den wɔn nsam so kwakwasi buroni krom kwagye mpane ahodoɔ sɛ ne yɛbɛn na ne manfoɔ sɛbio wɔn wo ntɔ wɔnten so yadeɛ ne ntia te se ɛwɔ ma Ghana emu na yadeɛ ne ba yɛ ne ho mpane yɛ wɔ yɛ no pii no a wɔ maako ebi nso wɔ mienu na ɛsɛ booster bi wɔ hɔ a ɛwɔ se ɛwɔ wɔtoatoa so ne nyina da yadeɛ ne te kɔɔ na kyɛ sɛ akɔbɔ mpanyimfo a wɔn hwɛ apom den wɔn nsam so sɛ wɔn de wurawura fiefie mu nsɔre na wɔn pa kyɛw na Ghanafoɔ bi mu a wɔn wɔ baako ne wɔn man wɔ bi koraa na wɔkyena bi yadeɛ ne te sɛ bɛsan so ha adwene no wɔn tumi ɛbɔ wɔn kɔkɔ na wɔyi wɔn asotiri na ɛnɛ ne yɛtete kyerɛ sɛ asante mantamu mpanyimfoɔ yi a wɔn hwɛ apom den wɔn nsam soɔ wɔn ne nsɛmtwerɛfoɔ akasa ɛsrɛ Ghanafoɔ sɛ daworo mo mpane ne gu hɔ enti wɔmanfoɔ ɛmɛwɔ kwame redu ɛyama no bɔni a wɔkɔ hɔ no mu bi yɛnkɔde ne nkɔdi ho kwame mahɛ akosia made so a ɛhyɛ wo deɛ no kɔwie sɛe akosia mame ne wase sɛdeɛ wadi kan ɛde ato dwa no apɔmuden asoɛyɛfoɔ a ɔmo asantemantam ha ne naano ni kɛse ɔwɔ asantemantam yɛwura na dɔkta Emmanuel Tenkran ɛnɛ wafrɛ nsɛntwerɛfoɔ na ɔde to ɔmo anim sɛdeɛ COVID-19 ɛho yareɛ ɛbaa ɛbɛtete wɔ ɔman Ghana mu na sɛdeɛ wadi kan aka ɔmampanin bɔ ɔmɔden ɛkɔpɛ ɛho ano aduru a ɛbɛtumi ɛsosɔ ano ama yɛ apɔmuden ɛtumi akɔ soɔ no wahwɛ anim a region mu a ɔno na daa no deɛ mmɔden mu a ɛsɛ otumi bɔ ɛma yɛwɔ mpane ahodoɔ nyinaa no ogu so a nanso akosɛ sɛdeɛ wɔsi adi kan aka no mpane yi baayɛ no na dodoɔ na anim sɛ yɛwɔ baako ama ɛna agyae nanso so no ɛbaa ne mprenu so mpo ɛyɛ akɔ ne mprɛnsa so a mpanyinfoɔ de bɛtoto ɔman mu na ɛkɔbaa sɛ no na nipa dodoɔ a na ɛsɛ sɛ wɔnkɔwɔ mpaneɛ no bebree na atwi wɔn ani ɛkyerɛ sɛ mpaneɛ no wɔahwɛ yie koraa no a na ɛkɔfa yareɛ na abrɛ wɔn mu afotu akɔ ama dodoɔ na atumi awɔ ɛbaako na ne mmienu no ne ne nkɔ anim no de akosua meka sɛ district ahodoɔ ne region mu ne metropolitan ahodoɔ ne nyina dodoɔ na atwi wɔn ani a nnipa ahodoɔ wuwɔ mu no ayi wɔn ani sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo nkɔ no ɔmo nkɔwɔ ne mprenu so na ntete a dɔkta ɛka ne sɛ binom kyerɛ sɛ obi hɔ nom a na ɔno no yɛ n'adwene sɛ anaasɛ yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a wɔn no anti-vaccine lobbyfoɔ a wɔn de nam security kyerɛ sɛ yare mpaneɛ nkɔwɔ a ɛbɛgye wɔ ahomerɛ yareɛ bebree na de bɛbrɛ wɔ mpo sɛ obi afɛɛfuru a ɛyade a ɛbɛsɛe ne nyinsɛn no ɛne papa kyerɛ mu sɛ emu bie ne hɔ nom a ɛte saa koraa na wɔn a wɔka saa no nyinaa no ɛyɛ nsɛm mmɔne bi ɛna wɔn tu gu amanfoɔ tirim nti ɛbɛyɛ a wɔn nyɛ ne mu wɔhyɛ amanfoɔ nkura ne sɛ dodoɔ a wɔn awɔ baako no ne mprenu so ɛne ne mprɛnsa so a ɛsɛ wɔn tumi wɔ no wɔn mmɔden a na wɔn ntumi nkɔnkɔwɔ efi wɔhyɛ district ɛne municipal ahodoɔ a ɛwɔ asantemantam nyinaa sɛ wɔn mmɔden a na wɔn nkɔ efiefie mu sɛdeɛ wɔde kan aka no na wɔn ntumi nhyɛ amanfoɔ nkura na wɔn ntumi wɔ mpaneɛ ɔsɛ wɔhwɛ asantemantam hɔ nom a na kɛyɛfa no ɔha biara mu a nka na sɛ nipa ɔha bi gyina hɔ nom a nka nyɛ yie koraa no yɛbɛkɔ yɛnim na nkɛnya mfaso afiri mu no nka nyɛ yie koraa nka nipa bɛyɛ aduɔson ɛna nka sɛ ɔtumi ɛwɔ na nka aduasa no koraa nwɔyɛ a ne yɛhunu sɛ target anaasɛ nkɔanimu no akɔ animu papaapa nanso ɛmu bie ne hɔ nom a ɛte saa ɛno ho ɛne dawurubɔ a wɔde ma nsɛntwerɛfoɔ sɛ nyɛmmɔ mmɔden a ɛsiane sɛ yadeɛ no ebinom yɛ ɔmo adwene sɛ ɛni hɔ koraa na mmom ɔsan so de to dwa sɛ nipa dodoɔ bɛhyia mu bie mu no sɛ wo ankasa no ahobaa bɔ nti bɛhia wo a bɔ mmɔden a sɛ wokuwa nipadɔm mu a wode kataano no ɛbɛkata hɔ no abɔ wankasa wo ho ban na aboa ama wankasa wapɔmuden no atumi akɔ so na mmom no wɔhyɛ Ghanafoɔ nyinaa no ne asantemantamfoɔ nkura ne sɛ mmɔmmɔden a na mpane ahodoɔ deɛ aka bi a ɛsɛ wɔbɛwɔ bere a yɛma wo krataa sɛ ntɔ so mmienu ne nkɔ adi mu no woba bɛwɔ no bɔ mmɔden a sɛ ɛfiri abire kɔ February na ahyɛ sɛ ɛkɔ no wobɛtumi awɛbɔ amana yie yɛkɔɛ no yɛwura Dr. Emmanuel Tenkran ɛne yɛ kasa ma ɔde nsɛm no bi ma yɛnkonkotie sɛdeɛ a ɔsɛ ɛde nsɛm no ɛma yɛ akɔhyia bɔda ro na nanso ehia se ɛbɛbɔ efi sɛ results na yɛhwehwɛ ni yɛnyae nti ne hia sɛ yɛne nipa no bɛkasa ne yɛbɛ encourage ɔmo na obroni ka no motivation sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ wawɔ baako a wobɛba bɛwɔ bienu sɛ wawo mienu na sɛ hia sɛ ɔbɛwɔ booster na no wawo ɔmo a ɔmo wɔ bi da no na nso ɔmo aba bɛwɔ baako nti efi 8th February saa edikosi 13th February yɛ mount very intensive campaign ɛwɔ Ashanti region na yɛ focus on this 20 districts no ahwɛ sɛ ebetimi enya coverage no ama akɔ soro a
nanso yɛn nko ara ntumi nyɛ nti ebehia media no ɛne amanfo nyinaa mmoa na ɔkasakyerɛ na yɛhyɛ nipa nkuran sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛwɔ padeɛ no. Wei ayɛ Dr. Emmanuel Tenkran de ɔte ne nka no na ne nyinaa mu no yɛma no bɔne Kwame Redu ɛna to yɛn kra yi. Afei yɛnkɔ boroma ntam no mu na yɛn nuanom Sompa 98.9 ɛna na ɔmne assembly no mpanifoɔ 18 nkɔmmɔ ne nyinaa no ɛne sɛ na nsɛm ho aka babia no wagyina no alodu babia no wagyina no alodu abrɛ nso a wode w'ani kyerɛm nana bosoma eloli station hɔ sɛ ya ɛhɔ ne yɛyidi ama wɔ mu wokɔda dwom hɔ sɛ munyina hɔ na munya adwuma nanso afei de dabi obi a no aba anim no abɛlodu yɛ kyerɛ sɛ mpanifoɔ kyerɛ sɛ ahaban kora ati firi soro wɔ sunyane a ɛnya baabi ntɔ baabia yɛ kaase nko a ne yɛapakeɛ ɛna mpanifoɔ kyerɛ sɛ dabi sɛ ɔmoyɛ sɛ ɔmo tena se din saa no a ɛbɛha adwen ne scientist sunyane municipal assembly no wakeka wɔn ho pa ama kyerɛ sɛ wapɛ enipa bi ɔbɛboa ama kaase a gyinagyina basabasa a ɛfa nipa no ɛtoɔ ɛbɛtwa na MC ɛde ma adehyɛ yɛ wɔ sunyane wɔn abo John Ansukumi ɛna ɛbrɛ a ɔpa saa abɛdwakue ho ntoma yi na ɔne Sompa 98.9 18 nkɔmmɔ na mpanifoɔ ɔpa ho ntoma no ɛyɛ bambɔ mu mpanifoɔ prison officers immigration officers mpo assembly ne city gas mu nyinaa ɛka ho ɔmo bɛyɛ adwuma no ne wo a wobɛbɔ musuo anasɛ bia musuo bɛbɔw na wo deɛ wo so waso ɔnte wobɛgyina baabi a ɛbɛkyɛ no deɛ obi nka saa asɛm mmra o adeɛ baako a ɛka ɛyɛ task force n'adwuma ho paa nie yɛnim sɛ beaeɛ a sisi assembly n'atumi abɔ mmɔden ayi asi hɔ a yɛma cars ɛpake adeɛ dɔso bebree mɛka na mɛbɔ baabi te sɛ ɛyɛ Victoria Park anaasɛ ebi yɛ tae frɛ no area 1 yɛayɛ marking wɔ hɔ a cars a wɔmpɛ sɛ wɔkɔ park no obɛtumi akɔ a wopake a wɔmbɛgye bi kakra afiri hɔ woyɛ no firi hɔ a yɛwɔ baabi te sɛ kyerɛmanfo kwan na ɛda kyerɛmanfo wɔ no akyi no ɛhɔ so yɛayɛ marking no that's on one side a ɛno so car bi a ɔpɛ sɛ ɔpake obɛtumi apake woyɛ no firi hɔ a gye woanya mekyɛ lane no so saa pɛpɛɛpɛ marking no bi wɔ hɔ ɛyɛ Coronation Park lane no marking no bi wɔ hɔ NIB ebi wɔ hɔ menim sɛ saa kwan wei nyinaa no ebi a ɛnyɛ adeɛ ɛbɛdɔɔso paa ɛbɛma cars no nyinaa nyɛ baabi apakepake deɛ nanso yɛ Sunday saa adwuma no bi aka ɛyɛ task force no sɛ menim sɛ sisi a yɛkasa yi ɛyɛ Coronation Park hɔ yɛwɔ beaeɛ bi a ayɛ taxi rank ɛyɛ old DKM hɔ no sisi a yɛkasa yi deɛ ɛhɔ yɛde hɔ ama ɛyɛ cars a ɛkɔ bia kwanta bekyem ɛne ne twaka ho nipa maako aduosia ɛnan ne yɛhwɛ no mu sɛ ɔmo de ɔmo bɛhyɛ saa task force na yɛbɛkyɛm mmienu ebi mo bɛba anɔpa efiri nonsia ɛnkɔpem dɔnko na first batch no ayɛ ɔmo adwuma awie ɔmo wie a na second batch no aba awia ɛyɛ dɔnko kosi nonson anwummerɛ wei ɛyɛ part-time service ɛna ɔmapa ho ntoma saa no wei ɛyɛ John Kumi ɔno na ɛyɛ municipal chief executive ɛde ma adehyɛ yɛ wɔsumia no wɔ boro mantam no mu na Superintendent Stephen Tenkran boro regional MTT commander ɔno nso asɛm ɔde ma nsɛmtwerɛfoɔ ni anaasɛ ha yɛtumi si nipa a wo a womɛsi nipa wɔ baabi anaasɛ wobɛfɛ nipa wɔ baabi biara no wombɛtumi akyew a wobɛkyew a wombɛtumi abɛbɔ ɔka saa deɛ naa nso no Ghana mmara kyerɛ sɛ dabani wogyina baabi na mmara ama ho kwan sɛ wobɛtumi agyina hɔ afɛ nipa wobɛtumi asi nipa a ɛno nso no saa anyɛ assembly kora yɛtumi de wokɔ court ɛma court ɛne wodi ayɛ no si yɛde bebree akɔkɔ court ama court ɛne ɔmo adi ɛnso still naa no ebi mo aso ayɛ den enti no sɛdeɛ MC kan yɛbɛkyɛ yɛ mu mmienu ebi mo bɛkɔ anɔpa ebi mo bɛkɔ awia anɔpafoɔ no yɛ ɔbɛbi a yɛde obiara bɛgyinagyina in fact yɛ identify baabi a yɛn sɛ drivers no wopia no kɔ ha no na ɔsan kɔ ha wopia no kɔ ha no na ɔsan kɔ ha enti yɛ identify saa baabi baabiara a yɛho sɛ wopia no a na ɔkɔ ha mɛfa ne sɛ nana hwema anim hɔ ɛhɔ da baabi a na ɔmtan gyina paa no sɛ wopia no afiri hɔ no wobɛhwɛ no wakɔ abosom aketrɛ hɔ na ɔmakɔ akɔgyina hɔ wofiri hɔ pɛbo nso na ɔmakɔ koko house hɔ wofiri hɔ nso abɛhwɛ no
wopia free anafi omo call run anafi no be no Wesley market before ehon no mapa akodi na ho enti ye be ready plan mu ni e o sa be bia ya identify nyina na emremu no saka gina baabi asa mna ma no kwan do gina wo passenger na wo so fu no ofo sa aka na wo so mna ni di ɛne yɛ a ɛtwagu yɛi ɛyɛ sunwane mttd commander ne din ɛne superintendent Steven Tenkuran awia pramto brɛ kaseɛ ne ɛgu so a yɛde ma wɔn Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 yɛn nuanom centers bebree nso ta yɛkyi awia yi yɛde nsɛm no ma adehyɛ yi a ɛdi akɔneaba na yɛba sɛsi a yɛbɛkɔ Turkey sɛsi a na yɛakɔdi nkɔmmɔ bi na deɛ wɔde yɛkɔ Turkey sɛsi a no ɛyɛ miso drink awia baabi a wohyɛ bia no mɛsrɛ wo yɛ apɛ binom na bɛboa wo aduane wom bibia hyɛm paa nti wonya miso drink ni bi sɛ yi a wo na wokorɔ no miso wom 5G wom ɛnum a wɔremfɛ sɛ apparativo no so ka ho a kyɛ sɛ nyame agya nyame ɔba nyame ho nkronkron yɛ ne yɛkorɔ no wɔsɛ yie baabia wodi ama yɛn nti frɛ sɛsi yɛ 0246 270 221 0246 270 221 na yɛnyɛ wo so na yɛmmɔ hwii na yɛmfa yɛ phone no wonya tumirika fa wo phone no sɛ yi a wodeɛ didiɛ meka yi so bɔ star 711 star nebo 9 miɛnsa nebo hash phone no deɛ kita wo na wotumi WhatsApp ni adeɛ no baabi a frɔ sɛ Google Play Store na download Fido app ni bi ɛno ano do mebusa obi a ya no bo sɛ scanner betom sɛ yi fam na wo na akro no lajan press scanner betom nti ɛma remfi na akwadaa no wɔn sɛ nkwadaa na wie school nti sɛ akwadaa wie junior high school no nyame yɛ adom na sɛ krata ne yɛ kakra bi a wo na akro no wie ɔso senior high school ɛna amamata education yɛ akyerɛ sɛ ɛyɛ adwumakuo nhyɛ ase ɛna ɛhwɛ atoto nneɛma yi bibia yɛ free kyerɛ sɛ akwadaa no yɛgye ne school mu hɔ deɛ obɛdie baabi a ɔde ne ti bɛto books ahodoɔ bibia ɛyɛ free kyerɛ sɛ awofo akwadaa wode akwadaa no kɔ saa school mu ha wopa wo nkɔ hɔ bio akwadaa no bɛba fie no na wawie school ɔde ne tena nka ba na wakɔhyia wo ba ɛwɔ kagye ti wakɔfa wo adeɛ wɔse bra general art business home economics agric science ɛne general science yɛ na yɛ korɔ no frɛ sɛsi a mpakyɛw 0244 45 5757 0244 45 5757 na wagye wo so akɔ so ya kɔbra yɛtoa so abusuafoɔ yɛto nsɛm no so ade ama wo na mpanyimfoɔ se wiase mu yɔnkɔda no woda wɔkɔto sɛ aboa no ɔbutu nua soɔ yɛ akasa soɔ no yɛ so nkasa soɔ no so sansan hɔ a wɔfiri no soɔ no ɔde atoa wo enti wiase mu no obiara da ne yɔnko na ɛyɛ biribi ɛnora da yɛte ɔma Ghana mu yɛ nka bi nhyiamu ana yɛkɔte yɛ kasamfonyina hodoɔ so sɛ wɔkɔta kiman no mu asase awo so ama abusua agyapadeɛ enipa adan awodoɔ yɛ abubu aguo ne adeade no ɛnya asɛm ketewa koraa ahyɛseɛ ne muo no ba bɛtɔ dwa sɛ Ghana ni abranteɛ yɛ a na wɔbɔ bɔɔlo ɛwɔ blasters Christian atru abusua wɔn so aka asase ase yɛ wɔn ne manager ane nipa bi wɔn mo ka ho wɔn nyina da ɛhyɛ aseɛ bi ɛnyɛ ɔno nko taki adehyɛ pii no a yɛ wɔn maka asase ase a ɛno da koraa mpo tete a yɛnsa ka yɛ kyerɛ sɛ wɔbaatan a wɔkɔ a wɔso akɔ asase no wɔso saa no wɔn nso awo ama wɔwie yɛ na abusua wɔbaatan na mu deɛ wɔte nananom wɔn sia do na mmom ne ba no ɛda so ɛte ase a mpanyinfoɔ atumi ayi na firi asase no aseɛ na yɛkɔ ɔma no so na yɛne kɔ bigye akɔkɔdi nkɔmmɔ no yɛbisa sɛ aso Christian atru yɛ wɔn yɛ Ghana ni mapa no na wɔte sɛi na no firi hɔ no mu ataki ade hyɛ so so ɛna deɛ bɛ paa ɛna ɛkɔ so kɔbea mu ha o hello kɔbea uteme nka ma ha hello amete won ka wa ha anuama mbɔkɔ ataki deɛ hello but uteme nka mo mete won ka pa wo so uteme deɛ I think so mete. I hope so baby I will want to you save there. I Nyankopon adaroma. Efa akonya so na matya eyesom. Matya sompa etiefo nyina. Istanbul na yewo. Me like say Istanbul dey save. Istanbul dey save, yeah. Yadanyame asesa asa akoba ni sei. Aboya nkomo ma me ni nkemi sawe ya ansa na yakonkomo no aso. Christian atru say no what say. Nyankopon adaroma I think say nsem ni see no fofo dey in fact
na ani enya pa kyerɛ sɛ yes try say be di ho nkomo na edikan no I think say oho a ewo ye Turkey Ghana to be precise do na no e base ewo Istanbul Istanbul nti assembly see ni Istanbul sheki kakra but yenya casualties bi a won kwa say omom different cities mako football ene omo ani mom no ye didi o frefre ya me particular me frɛ ne personal baba you know when yaka and also no one in chain just Friday with na or testing na in commodity mu na nya opportunity nya football about console and number no na ono so entenenka but me no ka say idea on social media obia try to say ye huno na me pe confirmation team ne Ghana embassy o Turkey consulate away Istanbul Madam Salamatu Edin Komo na me bisa no o say no correct officially Hatay Sport team Christian Chubo no company for dia brel mo say omahu Christian as CM no ka say dia o ya nti Ghana embassy arrangement mo beko hospital crop mo kwa hwe the real Christian mo say nti dia wo Christian Chu omahu ampa already asedan ya de manyame na asasi ya mpempre ya me ne wodi nkomo yi awotwa wani hwe tifi atoya poya ne anafo a wo man no ankasa no se mu te sai ankasa nipa won mu womu okay that's the bre no we say asam no esi wo 10 different states Turkey make a side ama Turkey say Turkey and wo neighboring country can hold but Turkey no 10 different states and asemi esi ya na fancy any enyan pa ai Malatya Hatay na achu ebobo no adina man in fact Kronidorso Kaisari Ghana player cry friend Benatense hono so boy so ebisi hono na me ne wo kase ya di nipa ewu pa no over 4,000 no government institutions na no oma closing down enya adwuma before saying incident be see na schools are breaking for 2 weeks but kombe bie Monday ya etwa which is enra and am incident see into almost had 1 week aka ho enkra okroma nyina obie no akọ school interior minister Suleiman Sole edin sembia to do say nis mo nyina ne say until say betimi rescue ni pana dretchi no fa have the biamba rescue na mguso moye nti schools enyuma ya bind dia do na no meka say o matoto no nyina mu in fact you experience earthquake Okroma no even last year November but since 1999 according to news about Montano ebisi ana no ani enyan no we ene de to so ani enyan pa me will take 5 years ni na me say me can me be me hu on several occasions earthquake AC ama ye dwane afi no makwa abonten but we particular ne de ani enyan menu aba ani enyan monko se na asa over 4,000 ya wokan wasem enye ni pato nipa mpem 9 ne ekire de na jasa no oden na abua ya kakra wan mutumi hu ya nkoda wom sa nipa mpem 9 oba no kranie we say no dead to na babont palawo ena empanifo wom na se na me ka kire wona krampo no metimi kra sini pise nipa ewu no kra be brosa na omo person mo de figures na be babonten adentia Turkey a business center Turkey a tourist country me no ka say ye wo winter mo snow to gidigidi kra me no ka say ye free winter mu ya ba be koma nkofo abuki ticket omo ba enti se ko ba bibi say na omo de news ni nyina babonten ma ne huhu a ebe preventing nkofo mbe ra Turkey ama sika musika sembe sa akofo mo Opa se si amino ka say airport bebre with different cities affect them airport in bubu what I say ama o musika sem no bejimia no nti se omo de nsem ni nyina sa ba bontia tin sem na kwese omo like I kata sumo mo aso omo ntimi nyia ni yie
GCB obi o social media na o pick news ni bu ha no de aba beto se me catch on na Suleiman Sole interior minister ensem na o kan no enye ni nyina na o kan o de bebrate se be ya tena kroma na ma check akra yenye opportunity take for adwuma ekoba me wo companies a me ye containers e de man ko e Ghana intino me contact o mo bisa o mo but as time goes on you because we din koma na nya what is on the ground and kasa dia man but for now they don't about one thing ni pay no e more than 4,000 yeah asasi ya me ne wo di nkomo yi no adwumayefo on say adwumayefo dodo no atwemi kwa adwuma na interior minister no anyambia wo mo de krata bia pie dwa ya won mo hye adehye mu nkran fa na montu a wo mo sanso betu fofra na enokre enyuma no de se na mekan na o mato nyuma mu government institutions no aban nyuma no mato tuni nyina mu even omo individual individual companies kwa bibiri kwa tutum Istanbul ye wo we bia ye isu afad na normal SMS by your phone so if I say natural disaster bi baba ya almost send message in the maye o mama san krofuko na we Istanbul na ko sa cities na affect you so because ye wo mayor different city bia as I say our president no your mayor different cities bia almost you go from Istanbul omokwa until say week ebeso ama aban asabe kase ye toaso atunyumam obi abetia ko nyuma ana ebie school obi abetia ko school no for now the 1 week no mde aba bonche mo bia mi adwuma adwuma for no ene school so o matototo ni nyina mu. This is what's on the ground now. Akwabi me how bebre yesre nyame se wo mo ne nkoda no ho ban ma ye wai aya no ahwe wo so hu yi ama ye wai wadaroma na hu hia ye mate obapa medam bebre na metima ka se Ghana for income from yem ya sebi isi baby menzu metima sinipi se apart from achu aka na ye hwehwe no Ghana ni bia ni ho aba abonten se o problem se de bidi kan no Istanbul baby a Ghana for do na bateki na hana mo bezi even though Ankara and a capital but hana Ghana for do na then so asemi si na hana dan na ni bia ni webu ye enti yama Ghana for ye meka se ye ho ye pa ye nyame ase se mo ho ye kwabi ya no mo hwemu so ye no mabompa ye nso abusua wai aye kwabije ene yatene nka Africa na se wono na kire mu se woyi Christian atwufiri ho no mu a Ghana for no mo ho no de ro betimi aka den sasinibo sadodo no anyame adonsunti wo mo eho ye ye gira we so ne atonkra tawo ya ba won mo nyafo Emmanuel Janhwere abusua wo ka asembi ere kire ne mpeso asofo ya ba ye bedi asem nkomo Ghana Fue! Yay! Fido Asisemo! My people! Fido transformed them app. The new Fido app is pink and much more. Yes, your loans got quicker, simpler, and friendlier. And your loans in Kwa, ya add the Fido score. Ya de Pwauma unya besia kesie. Any insihu kakra bipe. Entifa wo Android phone. Na install it. Fido app. Every Google Play Store. Sisia. Anna dial *711*999#. Channel Sosa Comfordos. Fido any agent bia. Untueska ansiyama obesia. Ekwena befaso enya loan. And say ube download the app no ewo Google Play Store. Fido. Fido. Endless opportunities. Sompa. Yada wase na yama wakwaba ye ko ensamfoforo mu Ejuraman Anglican Senior High School ewo Asante Mantam Haseya na ne tie ne se adesuafo ni bi be se aduanan o maprepra na ne nyina no se ba bi a enkodan de die frɛ se dining hall no na o mo sesan ho kakra nto mo sesan ye no na se o makoba bi foforo na no na me se ho no edwirigu ya akoye ensam bebre nye yatie ene se empanifo de onkora no bi ekɔ ayaresa bia hwɛ se nyame be yadom ma ne nyina betumi awie pɛ yode ma enkoda no aka ho bi ama municipal medical officer ya wo Ejura Emmanuel Amoa yene no edi nkomo ama yebusa ne se ne yatie ni o emu asa wankasa ne sen emergency for care na yehwe won no endura no de nanka out of the 47 5
and they are severely injured. Na others no omo some minor injuries. Ebi omunya bruises, ebi ohola na won fin na ye won ya, won sisi na ye won ya, ebi nom so na won ti na ye won ya. But nyame adom anopa we no omu nyina ho ye. The severe injury sisi ye wo out of even the 5 na ye can syndrome we no eye ba ko pe. Ono ne de em say ne 9 ni nifa no emu abu. Nti ono ne only person ye be refer no e de na ko jamase because ye pe say a doctor for a muhwe dompem no o mehwe normal fix ne 9 ama no. Anopa we ye review no nkola be 28 na ye pe say ye discharge one because omu ni complaints bia oma kani nyina no na wo complaining of pain either say one fin and one sisi and one 9 nti one no ye pe say ye twa x-rays ema one na after the x-rays ne ye wogidie say bebre na so ebe yeden ebe ko fie ye pe say awofo ene adofo omu nyina omu ka won akoma to won yam enye hu sa by the end of the day there you would GDA say out of the 47 na 46 yetimi discharge one ba ko na ne 9 mu abu no ye betimi a refer na ko jamase na yakohwe ne 9 na ma no ene ya etwagu ye eye municipal medical officer de ma de se ye wo adwira wa santimantam yewura Emmanuel Amoa na ye tene nkan ye de ma dwen chetew ba abe heba clinic na so ya sene se ye mfa dwen chere mra wo se ye nkan chere wo se honhom fa no honam fam ade ha bia ya ye body wat asefo asase so ye frɛ se ye yare de tano so apatrapa new site ho yare ne fi he koka hene efiri wo hene na koka hene ehye he na ekɔ he obi de adura kan wa ye ne den wo se sen afe na eba wo hunu dada ana wonyi ni se ye no a awo ho nsam ebia wo no nsam ebia tano so apatrapa new site ho na doctor abe wo bɛkɔ no na ni abre biti ya se adajenim ya wode ahahama nubra ne nua hini na ye sa adwuma no ya kyerɛ sɛ wo ye adwuma ye de oni hɔ de abusua frɛ ne sisi a na wo mo a wate frɛ sisi 0243 34 5392 0243 34 5392 memenda anwumere no nsia mpa mu ekosi no nkono ya me yensia me man tijumade no so na yeni nkomo yeni Ghana ho nkomo Silent Night Guest House and Event Center was yan kantre se wo pe ba bia obedi di papa na wada na papa wajeja wo ho waye all your programs bia obeye bia ya behia ni padom wase de Silent Night Guest House and Event Center na was yan kantre se unya beduru ho no mu a nyantre ne ase ha ya kuma se nyantre ne ase IPT ho no mu a Watra Police Station ho no mu no next junction e ho no e ho na Silent Night Guest House and Event Center ebo 0540 942916 0540 942916 na unim se ya Bolivia Enterprise eba ye no wose Ghana for mo ahoɔden ya de da na koma so yie pa ne sa ye nti ne nuane ya wode abadwa so no ya de se eboa pa na esiesie nipadua no ehye nipadua no etrentre nipadua no efiri baabia nipadua no nyina yie na de nipadua na begira yie ewo konkon so wana montuo wadidie mu ubibia mu ya Bolivia Enterprise ni nua ne nnuro ya wode abadwa so no se wonya nya bidie a na kyerɛ sɛ wo ya ayɛ wo ho pa vitamins ahodoɔ ewom saa so ana niema bia ɛbɛboa nipadua na sese nipadua no ayɛ ntene ne nkase mu adwuma na yɛ aduane dada no ne nyinaa no ya Bolivia Enterprise ɛna de aba so for like haya alignment opposite multi house ɛhɔ ɛna ya Bolivia Enterprise wo bia wonim ya Bolivia ho asɛm bia na mekan ne singusu fita ya wosere ɛbɔ nsɛm de ba ne kyerɛ sɛ wa me yɛ ni dance amfele ya Bolivia Enterprise wo de no na ɔde asɛm ahoɔden ko a so for like haya alignment wone multi house anase multi home ɛna edi hwɛ ne mu 0246 010 150 0246 110 150 0242 878 090 na empanifo nyi so na de wo bia no omomfa emre Rocky Adaroma na oma yesima kakra se
yɛmfa deɛ wɔ hɔ nyinaa no ɛmfa ɛmma wo na akɔso wɔbie wo deɛ no anaasɛ nka yɛhwɛ sɛ nka tutɔ mu anka yɛde kakra afa mu nso so akɔso apɔnyɛ na abusua yɛgyina wɔ so yɛde ne nyinaa ɛsi kokoa veronica jando akɔso asomoa wɔhene ni ama krankye nana yɛ ɔboa amale bi abɔga ɛna afei nana yɛ grace erika sari murphy ɛna wokɔ mc a hɔ nso so a wɔn mu wɔ hɔ nyinaa yima ne aki school fees nkaeɛ no yɛda mo nyinaa mo ase Sompa Sunyare 98.9 akua nyakɔ abrɔ no ma kyea minimu ɛne nkaeɛ no aseda ɛnka mu din yɛnsamfo yɛwura asante ɛboa benedict medin ɛne akɔsua agye wɔ akɔdeɛ boaten menimenia nana kwabena kɛse deɛ waguo no ɛnoa na wotwa Sompa 93.1 Before your friend Mr. Clement Asare. Before me Kasafri and Ghana,